Ose lumba na sama ye su bebi owo no. Se lumba sama betuma ye adwuma. Ya banka wa gure. Banka ba lumba bi anse hute. Asonafo where? The so free kan. Nyame ni pai. Oboa. So lumba de bone no ya de banka ba. Ose ne wra ho. Ne wra ho. E na ho no ho so onde no ne wra ho de mo ye. Wawuda wa asama do ho ho da. Waso da ye waso. Wa da ye fa da ye so ye so. Mo fo ye da ye so ye so. Omo de petitru bi awu am so da ye. Na busuafo. Na kum chacha na busuafo nwu da. Obi bewu. Ade na onde o metra ta ka se obi be fo obi akọ. Te na ama me deja. No ka na busuani be na popular. Omo fo popular se me follow lumba o. Mo fo popular se me follow lumba. Nyame pa da de nyama bi adi achi. Nyame ben onya na se wakwa buru a o to se nyame yibi bia. Ade yibi nyame na ya kire hwan. Na ni kan no de kan. Wo me ja o Ghana ha wa difo bi wo Ghana ha. Difo pepa be na ono o ba nko be wuo na o kwa ko chere lumba kwa so de da. Anya mo na mo se nyuma lumba bo no be ko bonsam jem. Enti se o be ko bonsam jem a wonya be yibi bia fa lumba ho a kire wa de. Ade se so for to Ghana na se boxing we be wini ana boy ya be boy. Bo boxing ni nyina ni baburu. President ni baburu so na Ghana nkom hye ense turo ne afukunta enti asofo na hye nkom de be yini president. President su kura ni baburu. Oro mo nyero mo fo mo homra. Sofo de woni lumba nam he. Nka ya bonsamfo ye na nke be kwa hia wo. No say lumba we nyame dia. Nyam nam so obi bo abo wiase nyuma. E Kristofo adwene bi e wo fo mo say first na me wo wiase. Enti se no wa hu Kristo. Na wiase ba free man ka atim. Obi e free wiase no wa wu. Ya na o ma adwene wo fo mo. Be say topic na sasa. First no na me wo na me wo bonim. They say ma be hu papa sa na e ka no say enye me wo wiase go ye den nyina wiase ko na e ka boni e say. Omo wa asemi ya say Yesu abi wu obi nkwa. Na obi na Yesu abi wagem. Obi a badwen ba bia nkasa ansem fun we nkire badwen ba bia mane nso so. Adentia. Nye o ma ba no se boni be kum boni fo. Enti Yesu ye de no wuye. O de boni nyina kye yen. Enti nipa ja wu. Enti no ba fense Yesu be wuye nipa ja wu. Nipa nja wu. Enti na wu na obe wuje mu nka na pa so. I say wu ye say wu ye fa so. Enti obe wuye dai. Obe be pa ye boni no. Na obi boni be kum boni fo no to me to sisi ai. Na me de abaya bo tiri mi wa wu a. Na police for baya. Na me be aka cha black pia aka kire me say me oba ko dema me. On dem ma wa na be da wa na ye oboni. Enti ade ntina obi wa boni Yesu ne ko waje ne kwa. Na ye boni kum boni fo. Boni kum boni fo. Enti Yesu ye de no kum. Boni na wa nya dwen sakira obewu oboni. De enti Yesu tama ko bona se nua no nya adwen sakira. Yesu. No ye kronkron. Kronkron bay. No ye kronkron. Wanya boni bia da. Abro befuo ye first abro okọ wi nkrofo abro ekọ dome abro dwuma no na Yesu ne hote. Okọ wi obi abro. Okọ wi obi abro. Obukwa wa na suafo anko obi abro man ko wi ni nyina afuo wura na be chi na wo seche wa mfa nko efie dia enye kro no na o wi ni nwura mu anya kro no ko fie na ye kro no na na nko no ano ana ko na nwura nda ho wa anye sekan no ano ho Yesu ba ye na oba ye no wo mu se Kristo ni be na Yesu ko ni fie sakio mo kwakwa tena mo fie nyina na o mo nya apobofo no mo bo enya sikafo ma didi nko na Yesu kwatena mo no on condition ye ni be na oda ni fie ba be jina na tutu ya bi ono nya hia ni nto ne anya fo nante ami yanko ye da lumba so mo bia mfa na sofo bia me hye nkom fu bia mfa da lumba ho nkom ni de ye sofo be hye o mo fo mo kwase nkom free so nko o mo be hye obi o mo nwu o mo nko ho no mo be kam asem kire ye ari na mo ye nya atwom sa na wono kra na wone ma okay she lumba ne ma bebere wo ye ari no mo so nso de ma bi mu ka ho ari no mo nso de ma se bi mu so o omo no mo nyi o mo so ma yo mo ni ma ka bi anka come asem o mo nyi o mo ni no to David ya busu panyin ya fo ye no so ye ntimi nye kuna ka ye nkasa wo e ke ye nkasa ti papa shi me fa advantage bi amfane sa me fa ma me akoso ase wa ho na se me se ye we mi hu ni se o de ne sa fa ma me akoso ase wa ho wo do batimi nka wa yi na se